person because of for Barbie to me What's your Barbie to me? LED Asafo. LED Asafo. Asafo Bay. Hello. Hello. Asafo Bay. Me pacho say. Asafo Bay na okay. Nyame som. Christosom. Christosom. Sa on konkru na LED Asafo. Enya nipa. On konkru na LED Asafo. Enti di open no fa no muye. Me pacho what you say? Baja. On konkru na LED Asafo. Enti di open no ho na pick no de na ya adwuma. Dey tell no. Hello, what's up? Asunyenka on Passion Flow say now kasa free. Hello, good morning. Good morning. But Premi Dora, make us a free Kuwait. Dora Kuwait, Bajo it you. Okay, me Bajo, Daddy, me Bajo, Daddy say, so sorry, and I say, be a year on night. I see a bomb pie. Maybe I see the assemblies was a more pie. Now, Nipana Cassia, I won't say, we are shy, no, or cartons, or the more we have but some business of say, I don't know, yeah, and I say, and yet it was me quite sorry. Now, so for now, we see us a umpire, now boys not as I know, I'm free, sorry, there more. I mean, because yes, yes, young Bobby home by so for none see, I know much as some work has suffered from. Ade abakwa sister Shannon so na say obi ni nwoma ewu obi mu aje nipa na ho say on konkro na se on say onka sabi woni tumi bia what you say kasa foforo nso de eni o ma nipa ba akofo There be that. e ho ma obi a wabeji Yesu Kristo adi Any nipa bebre say o say asofo nko an ka that be ndi ano de Peter can was say such a day yan near ma ya want to so there. It is a soften raisy topic. Nani pani bien and now on concro and answer casafo floba. Minim problem a woman. There's nothing wrong with that. Hello, Asunyenka on Passion Flow say now kasa free. Hello. Hello. But you're not ready. Hello. Passion Flow say now kasa free. Phone so 7 go. Hello. Hello. Passion Flow say now kasa free. Hello. Hello, your friend say now kasa free. Hello. Passion picking the puff from. Hello, what's up? Asunyenka on your friend say now kasa free. What's up? Hello. Yes, you. Yes, Mujanity. Madame who? You damn me, Pacho, me question wo. Genesis chap. Pacho me kasa free. Libya. Iraq. Oh, Iraq. Okay, Iraq too. Iraq. You. Damn me, Pacho, me question wo. Genesis chapter 2 verse 7. Mentiasi. Na me question wo wani say onyankopon bo nipa wie no hu kwa hu mi gu ni hwenim e na onipa be yo kra ta for no pacho sa nkwa hu me na no ani hu ko na na if you say Genesis chapter 3 ni be chere say onyankopon e man hu enipa man o mo wa o mo se de o mo pe ma nyankopon ka say o ma ye honam enti no na enti na nipa mu nkwesita enti me pa chomenti asie That's it. Genesis chapter 2 verse 7. The rather nyankopon the form dot here you know onipa no whom kwa mo me gu ne hwenim no nipa be ye okra ti asefo ade ba ko ne say okra onam mframamu na bae so onam mframamu na bae ade ba ko ahye no so no esoro ho konkron
ɛna so nko ɛna so ɛnko hyɛ saa de no nso ɛna adeɛ baako ahyɛ no nso no sɛ so no ankasa no nkonkron nso na de no bɛwura nipadua mu so na ankasa nkonkron na de no bɛwura nipadua mu deɛ teɛ no no then baby ama menti ase ne sɛ Genesis 6 no ɔsɛ me honhom ntra nipa mu nkosi daa asekyerɛ ne sɛ wonsɛ nipa that time ne nyinaa na Awurade honhom protect yɛ Yes. Awurade honhom bɔ nipa ho Bye. ɛna ɔsɛ sane sɛ nipa yɛ bɔne nti no wankasa mekra ntra nipa mu nkosi daa o I say me home. na ɔsɛ de sɛtiɛ nto ne honhom twe ne ho firi nipa ho ɛma ɛbɛyɛ body nso Engineer ni ekeka no ho no ye body no. Ena ne ɛwɔ no mu nso ye okra no. So ɔte yɛ ase. keka no ho ne yɛ ɔkra no ɔkra no na ma body de keka no Ekeka no ho. Ɔte ase. pastor Matias nyame nhyira that's it. Hello. For me call 050 hello Hello. yes sir Good morning. Majo Sobinia. My question is Genesis chapter 2 chapter 6 verse 2. The sons of God came down and saw that the men, the daughters of men were beautiful, and they married them. They slept with them. The question is, when I hear the sons of God, no, the sons of God, no, we are That's it. Nyankopɔn ma no ɛyɛ set asefo. Nyame ma no yɛ set asefo. Ɛna nipa ma kɔyɛ Cain asefo. If you say Cain, Awurade dome no. Nti Cain asefo bɛyɛ nnua bɔma. Ɛna set asefo nso Nyame hyira no. Limbisa ye ni so fo bi kyerem sɛ Awurade ma no yɛ abɔfo. Dabi. Hebrews 2:5. Okay. I'm so for you say Omanya bofo. Hebrews chapter 2 verse 5. Ɔsɛ abɔfo mu hwan ɛna Nyame ase ne pɛn sɛ me ba no. They say abɔfo ntimi nye Nyame ba. Dabi. Omanya Nyame ba. Asɔfo bi come they interpreted the whole thing and nabo say na ma say no. Ɔfa set asefo de ɔmo yɛ ɔma. Deɛ teɛ no. Nyame nhyira. Hello, what's up? Hello? What's up? Mpacho mia. Mpacho ewa. Oh, okay. Mpacho Christ has been come. Asumdwe nka. Mpacho even by the Holland. Vida Holland. Yetio. Yetio. My question. Matthew 5 from 20 to 26, you know. Matthew 5. Me share now say so we are Moses and me me say obia obe ni bube funini ano obe di for atemu mu na ba ko so si obia verse 22 no. Obe si wuni after right asemi say nipa hunu so obe for mpanimfo and na me tia na me pusa say what is the difference between atemu when no money dia na obi so a obekum obi no obedi awu no ati so obedi for atemu mu na awudie na no ne dia ni different dia That's it. Yaka awudie onse ose what say was tetefo no say eni awu na obiara obedi awu no ebedi atemu mu fo wakana in bulk ana Kristo aba kyerɛw ɔno ne de sɛ de ba mu odi atemu mu fo no enye wudie nko sɛ wosu nua sɛ raka
ana okwasea anu nso bedi atemomufo na aka kiro bi so enipa hu na obedi atemomufo de ne bufu ne nua no awurade so ye wudini nso bedi efo wo mpanimfo atitire aseniye de tie ne se wonya beje Yesu Kristo dia o so hwe anu yi we the law we ya mara a Kristofo mara emra Kristo Yesu de bae no or the my Kristofo no ye Matthew chapter 5 verses 21 down to 48 okay honi nyina be hunu mara no Mose mara na wo sey no ebi wo wa miem na Kristo na betichem de amaw sese na tie oti ase baby wase mo adwaman wase me de mesem so so bi hwe oba na no kondo na wabo adwaman a kire se wo ye adwamanfo nti mra no we se no se umpeso be ye wudini a enso nua so ye kwasea the moment ya wodi abufuo be ka kire onua so ye kwasea no wadi ewu so na urade anim kire wo ka so bi so ye nipa hu na urade so wadi ewu obufu nua pe o so ye wudini sana urade agredi awudie no nti omo zo mu dimra no so mu nya mra no mu mra we ni papa adias me pacho what must you but I send ya me bless na mo program because abu for dia me but me fusa ma bo any awudie any ehweye any ehweye the moment ya bubefu no adwiri pi na batrim yes adwiri pi de ntia so ye wudi no obufu bakora no onyira adwempa mfa no obufu yira onka ese wono na wodo no obufu kuna enti obi nkum obi waberekora anya bufuo na dikan me nkora mo mo ti o mo ti se mo before that me bom pa ya fa tan so before ya we know na me ado abaga na ne abo